taxi a friend nipa 4 a no driver ni be kan ho 5 no nipa 4 a passenger 4 be fa no emu miensa e ya hoho emu ba ko pe e na ye bia omani a ono enim potamo enti ahoho e na e ba mo esi efiefo no e bia efiefo no efi engfrey wo mo de wo mo fie de danti no efi engfrey e de kwa akosi e bia etena and one best for so e de aba ahoho no inside hotels a wo mo agu kino for 3 days yeah Sompa and the question than you know there was one more back and nunti and one more banner ade ba ko to efa hotel no ho ene say hotels ni na e wo Ghana Tourism Authority akọ inspection say ho sampa one more edi ese fata say one more tinkrofo egu hotel no hotels ni na eye ma 3 weeks ago enti na watch me say atwamu no na amanfo kuki hotel say wo ko wuji na amanasa enu nti se fe na wo firi nkoko wo fi Ghana fanan baby ya enye ko mu baby na over ko na ope hotel ademu a enya no kwana se kunya hotel atise wo tent na wo de bekwa koda park bi so na wo de akoda na wa peritu bi de agare adekie ansa na waso aso na anasa mpani ya amane ne amamre ewie ye na paragliding festival no ye pa ho ntuma nyina ewie ye no na manfo air fly fa wiem no en ike beya se don hiri mienu don hiri mien santemu a ena na se weda no edimu nshada enye yie papa no ti pilot na womo ekita parachute na se paragliding no ekita womo no womo ye se ne weda no ye ne mfama na air ban ani se ne agrada air tete no womo ntu omo bo ase ansa womo ntu omo bo ase ansa no ni gina e de nsuo gya gu mu empofiri mu Sompa FM nsuo omo fly paragliding na sana se nsuo gya gu mu a na se uwo wie mu a ene wo de won kwa e de ato chacha esan se nsuo ni gya gu mu se pe efie gu ye kana parachute ye kana say ke for better say yi efie gu parachute ne so sana e ma e de ehye etu ne so e ma ne ba for meniti baby awo bia no e de uta ba from straight a ene bipo no mu e wa se ho e na e de wo ko nanso one place one day amanfo kra e betu asane mu nti no na wo so mo di kan etwentwen so bro mu se weda no enye pa enye se ne eso mu tu fa wiem no ene se fofia nto ata ene nsuo no enso ehwie gu ye mene wo ka say ensuo na ti na mabepie mu e wo enkokon sesie enkokon anso na waso be fro be po no ekwan ya de fro be po no eye biedo ba ko me di kan kan wasen awia no eye atidie kwan ano de eye asphalt ankasa e na wonam so e ho na traffic de gina mu dendenden na ne kasie ba ko a eno so ye fa so e ko ba bi a e ho na anumre yi e ho beche e ho be so pa ye fre ho bome ko bome e ho de ka easter ni nyina na ne kasie no ekina baba be gina e kwan a e ko bome no e kwan no enye kene na me kana wia no enye papa nanso esan easter ni ntino womo bomo den e de ye kana sapiti ni bi e be gu so e be tintin so send ye be ya drop afo be timi afa so nanso enum po no unu wa utimi se kwan no en se da nyina ne bobre mu yie nanso se be mpani so ani bo na ete asiso wona be fa na saa be hwe kasa te sei womo do mani atrem wo be pone so a womo aba be fa obome kwan no a enye ne so no a e kamia se wo bia huru se ekibie kwan te sei asi eni to nyina edwani e de akire obome kwan no na eno so traffic na sase efiri obome your bypass bi wo ho traffic na sase efiri wo eba Watimas place edi sane aba obome bomu ankasa epona ya ase ho no traffic na sase ebobo edi firi wo ba enya sem kuma be bigina rono ye fre ho se ensuta na enkokọ nsuta a wo de fa wo de afro be pona ko obome no eno so ta wuti tete di wachi ana hu se amanfo di easter ni ye pa e kan se bi a wo beturu bia no amanfo hyehyɛ mfidie wɔ hɔ ti wɔ ani kyerɛ sɛ afie yi akɔ apro aba beto wɔ no a ɛwɔ sɛ wɔn nso wɔn ti wɔ ani enti akɔso asa wo baeɛ a kɔw easter no ɛne fiada yi amanfo ɔba amanfo beturu amanfo asase akyi wɔ ani na afei na yɛkɔ the venue of attraction anwummere deɛ no baabi a wɔn wɔ ani no na yɛhwɛ ɛkwan a ɛkɔ hɔ no nso no afei deɛ ahwɛ kwan no deɛ a yɛnam kwan so ɛkɔ ɔbɔmi kuruma nkasa akɔhwɛ nea adubere yi ɛno nso ɛhyehyɛ so wɔ hɔ mo ane adwuma pa wo sia wai obrempo na na kwakɔ mpoma ne yɛte ne nka no kwawu ɛwɔnom na nnɛ ɔkɔpie yi a wɔto yɛn kra obrempo ya no hwɛ ho so yɛ wai na ho amasɛm yɛnkwae na yɛnkɔ kɔfɔredua na kɔfɔredua fie mu ne yɛdui
Yako na ne amane boni o twe nkra efi ho no makwa kodi enkomo kwab na nyako ebutu ho no kwabi majoy me do sumi yaba won so te say ya te say emmoso bi koso pa wo de no te say boyemu kakra me ne aba mama tiefo nyina adwo me tiefo nyina kwaba edo maba eye kofumidua proman temri kopon ekese eno wo New Gabin South mention emu na se ne wadi kan aka no enne enye fedi agro ekra Yesu amanehunu afahye kan say Good Friday no ubepie mokofodua hanso a yade o manfo so dom ho agimu a enye fedi agro anopa na de bebesi awiabre no emu no na chese eye nsone na me no ekase omo ehiesia na empo no omo etuntum twede ampo Yakobon basa yadom se watimi ama afe akọ apro abebeche na empo odenyo paso ewu ye edeje adasa bone efi atasfosas we eso na enne anwumre ubepiem okofodua emonten eso a pani behwe ense okakire esanse me no akase omanfo aye krado me no akase kofodua hanom mia akase bebre ebasa empono anije ho ensem ekoso honom a omanfo nyina aye krado se empono mo so omo beje omani se beya omo so afi Yesu amanehunu afahye no eniema ebekoso yepa atumi ede ama wo mo me no akase no omanfo enam kromo sanso na mia horo nso omo hwe nim se omanfo beba ababeje omani no omo so ahoboagu so ekoso de den se ba mo so be to twene se kama na adehia so be piem honom so mani atumi age wo be piem okofodua ne monte aso a bia bi atse dadis bar bia bi atse ayelumos bia bi atse Bobby Sport bia bi atse 205 bia bi atse White House omo nyina aye krado asabira me no ekase no adehia ehwe anim se anwumem no omba kokko pie mu no so matima kwadwo mani na mema me kasa enye tenten no me sa kan nipa ba ko miedu bia wo me chen no a me be to me se so asabia no efia no pane besi sabre ade ko anwumre no san ana Yesu amanehunu afashi Good Friday no omo hono ade efa minya be mama wadwo amwakwa aba Sompa kasebo eso oyo ene evening ene Friday no de je pa na Yesu akuda so yero o amasaje ni in fact fitana pano ye ko ye je ni sa ko aba se no minu kasai ko da lisba ye ko prison kanti akodi ani atwa so biu epe se ano minu kasai de esa no de kwa na ewu oba ko de wedi kade ne de ato edwa no mese so aka opanyi ba ko so hanom akora na moadwo eba Sompa kasebo eso mejo so menya na Yesu amanehunu afahye no fia no pa no se na hu no na nwumre so alaida he se da me hunu da ani dia ne ho no ko no se ma roda na dia de pa ni ami tia nwumre so ya dia ni se prison canteen and 5,000 ani akodi ya ni nwumre we. Okay, me near by me say so ka oba ko wa ha no ma me fa na eto aso epreko me da ba ma also me ma adwo ni aba ma me so me je so e bi ba ko re na me adom and then Good Friday and da no hu ni sen ne da ye eku ankasa ye wa wo de but san ko yi ankasa e bi so obo ade aka nchiregu but ni je nko a me near ba ko so wa na ye na woda a je ye nyina je ye hia ama ye gie nipa ye fia ye wie ye fear ye because no Good Friday there me nua ba ma na just say ye nije nko a ye fear ye de ni kira this bar is a ne de baby e beji ni de more than te ne de ye ni agipan yi me nua ba ani ti no utie eye nkofam no ekasa ye na just say ampa omo nyina aye krado se eye Yesu amanehunu afase Good Friday no omo so be pie monten so akokwaje omani se be ya afe no so ebetima ya sonko e de amom se ampa afi Easter fashion no enema etima koso ye e de amom na me nua me kan to a bambo mu sensem so yan na so abrane important ne mia bia obekọ no se ampa police facility no eye adwuma a police sponsor jom na so abrane ehwe se be ya anije ekoso no bambo enso bekoso e de ama adehye impo ejapate a ewo kofodua ene ne monten eso Sompa FM. Mo ane wa mani ya boy wusia we ya mani boni ya watu ya nkra Africa for dia ana etena nka no kwaba nyame ehira pa abusia we nya kwabena nya akọ no yetena nka ye nkwai na ya ne Nicholas Green Street enkotwetwe enkomo Nicholas adwe Nicholas wotemenka do me fa ha na we me ne aba me to nka mo boy enkomo e do me he fa na wo chini mu akwa kopie
Sambre ya me no kasa idea maybe pie e domi dwemu na sani asompa ya share ya nkasa e wo domi brono so no ye di ni Easter na se ye ka Easter edwedie ho nsɛm a sani eduane ho nneɛma ɛkɔ no ɔmo tɔn ani ɔmo tɔ nkitahodie ne kɔ no a yɛntumi mfiri domi edwemu ha ɛnkɔ abobuosi ana amala mata market ɛne edwadifoɔ no ɛnkɔdi dwa ɛsɛ sɛ yɛdi ni die ɛma domi edwadifoɔ enti no ɛyɛ Sompa 106.5 FM yɛbɛtie mu ɛwɔ ɛyɛ domi edwemu a yɛne etiefoɔ edi nkɔmɔ na nea ɛwɔ mu ne sɛ sambre deɛ mpempe mi gyina ɛyɛ bɔdi edwadifoɔ mu ɛyɛ asoɛyɛ a wopɛ bɔdi atɔ a woba domi dwemu a wobɛba abɛto ɔmo no yɛ maame mu ne yɛ nuanom ba a ɔmo agyembrɛ edi dwa ɛwɔ bɔdeɛ eduane no ho no ɔmo ntɛmu na mi gyina yi a ɛyɛ kasɛbɔ hot bite kasɛbɔ yi mede amane efiri ɔmo ntɛmu ɛba na mebɛpie mu ha no ne enuanom no bi edi nkɔmɔ na amanebɔ a mede fu ɔmo anim ne sɛ egya ɛndɛ good friday yi Easter nyame adom yesu wuda yi ɔmo di no ɛndɛ yɛfiri anɔpa besi sambe yi a yɛkasa yi egya deɛ ɛkɔ ne sɛn kwawufoɔ ɛgye ɔmo ani kokoduafoɔ so ɛgye ɔmo ani na ɛba no sɛ yɛtɔn na yɛatɔ a ɔmo so ɔmo deɛ no te sɛn bɔde adwa no ɛkɔ ne sɛn na ɛsan sɛ enuanom yi yɛ maame mu ne yɛ sikasi mu yi ɛyɛ ɔmo na ɔmo di dwa ne ti no yɛbɛgye mmea na yɛ ne ɔmo eti nkɔmɔ na yɛtie ɔmo sɛ efi adapa na akyɛ ɔmo baayɛ no ebesi sambe egya deɛ no ɛkɔ ne sɛn maame mpakyɛ mɛmɔ adwoba ɛyɛ Sompa 106.5 Port by News so. Meje o so papa. Na mpakyɛ within the sɛn. Ede ka kyerɛ badi. Ade na wotɔn domi dwemu. Ɛtɔn bɔdeɛ. Na efi ahamati a woba yɛ besi sambe a yɛkasa egya na ɛkɔ ne sɛn. Eduane deɛ nyɛ koraa papa eduane deɛ. Edi da Easter na Easter we deɛ. Ɔmo nyinaa kogu kwam. Sompa Eti ama sɛ yɛgya yɛ bɔdeɛ ni nyinaa yɛ wa yɛ ntɔ. Ɔmo nkɔ da koraa na ɔmo nyinaa ɔmo kɔ fam. Nti sɛ yɛbɔ die dwane deɛ ayɛ koon ɛsɛ woka ne saa no a yɛbɛbisa sɛ afei wɔ kwawo deɛ nkafe biara anuanom dodoɔ no ane kɔku kwawu na saa mmerɛ a yɛkasa yɛ 2025 Easter yi wode toto nea atwa mu ho a ɛte sɛn ɔmokɔ na afe wei deɛ ɔmo akɔ paa nti ɛnu ankena kurom deɛ titiri dɔme market deɛ hɔ da wo sɛ hwee na sɛ woka ne saa ne ɛkyɛ sɛ ndɛ woba yɛ wo ntɔn hwee no mu ana yɛdwane deɛ nyɛ o yɛnim sɛ edwa yi deɛ sesei sɛde nnipa no nyinaa kɔ ɛno yɛ yɛnnua ba a ɔno so tɔn bɔɔdeɛ na yɛngye ɔfoforɔ so adwene na mpakyɛ mɛmɔ akɔ aba ɛba hot bite ni ɛwɔ Sompa FM yɛgya mepakyɛ wɔn dɛ edwadie no ɛkɔ ne sɛ ɛdeɛ na wotɔn ankasa metɔn bɔɔdeɛ nso wotɔn bɔɔdeɛ no bi na edwadie no ɛkɔ ne sɛ ɛnyɛ koraa yɛama koraa nkɛyɛ egya yi bɔɔdeɛ yi last year na bɔɔdeɛ yɛntɔ no 2 million this year ɔmampani nya bɛsii so a mampani a waba yi onya bɛsii so ogya ne nyinaa nyɛ yɛ papa maama na ɔka na ɔno abɔ ne din bɔɔdeɛ no ne boɔ yɛ dendende yɛtumi sɛ ka ogya sika gu na nka wotumi de tɔ adeɛ ɔso so ogya sika gu ɔman mu a nneɛma bɛkɔ so ɛso so ogya gu mu wɔ anya mu nneɛma bɛkɔ so because ɔbaa yɛ wɔnua bɔɔdeɛ wate asɛ ɛsɛ kɔde asase yɛntam na kɔ mu ubi ɛkɔ because na kɔm na ɛde yɛ ne yɛde ba asase yɛde to maa no ɛkɔm na ɛde yɛ no yɛde to maa no nso a afei de ɔbaayɛ no fɔɔma wokɔtɔ ɔmo sɛ ɔbaayɛ nkyɛn fɔɔma nsɛ no aba no so fɔɔma nso otumi de yɛ biribi ɛma yɛn deɛ ɛsɛ wɔtete nneɛma no soɔ wate ase na ogya sika nso gum na ɔman yi mu na nipa ho tɔ wɔ mo moka ne saa no sɛ yɛntɔ adeɛ bɔɔdeɛ ɛnyɛ adeɛ anka yɛtra fi China na ɛba yɛdua wɔ ha sɛ yi na aduane a yɛdua wɔ yɛ man mu so no wotumi ka sɛ ne bɔɔdeɛ a ne boɔ yɛ den kyerɛ sɛ akuafoɔ ne na akuafoɔ no lɔɔre fɛ ne adeɛ yɛatoto mu no nyinaa yɛka wɔ mo wate ase nnuro a wɔde bɔ afuo no ase nyinaa ne boɔ yɛ de nti ɔmo so no ɛna sɛ nso obiara de ne bɛkɔ school tua school fees fɛs na n'ado wɔ so na yɛ free sɛ nkwalaa yi bɛtwerɛ hɔ sika a yɛtua wɔ school eti sɛ okotwa ne bɔɔdeɛ baako to hɔ no wɔpɛ sɛ ɔde gye sika a wɔbɛtumi de bi ahwɛ ne ba no wɔ school na ne ba no atumi awie ɛno yɛ yɛnnua ba a ɔno so ɛkyɛ sɛ ndɛ yɛntɔ hwee ma yɛne ɔfoforɔ nkasa na yɛngye ɔno so no agye nkyerɛ ɛnyɛ nipa baako na ɛtɔ bɔɔdeɛ wɔ ha nti no saa na yɛbɛkɔ no mpakyɛ memmɔ adwoba hot bite news ɛwɔ Sompa 106.5 so Ibe mejo to papa. Me pacho udin de say. Ya fe me ama no Dome market. Anti ama wo Dome market. Pacho de na woton wa ha. Me so me ton bo de. And asamwa anabotaya Sompa 106.5. Ya de hot bite e ba to amu ne say. And if you have machine a wo buy just yi.
ejadie na ko ne sei ene de ejadie na ankasa de eti say ye see afi we mu ejadie na nya kra ye nto chi se se body ne boy de what de ba ye nto ye te ho saa na abre na asei ye nto shi se obi ya na je se robo ni sika no no de ahwe ne be school enti school na akrofo hwe omo mani ti ye nto ade o ye nto chi na se obi beka na asem se enye kra enti se pedi enti no ye nto chi a na nka enye ende isi we de enyi se kwa de jajaja isa we enye let me know about ko na se ye ko no ko ni da fi bia mo ko na so afi we de enye kra ye nto hwe mini aba Akosua eno ye bodefo a ye ma me no ye nuanom mba e ton body e wo domi dwemu ha sei na eno ye bodefo ama ne bo e bia na amofo ana jeni fo so ejwadie no ko sonko ma twa be me sister ba ko no ton jeni na ye beje ono so na dwin se e bia bodefo na ndan ko yi amomo a jeni ko so e ko ne se ma me pacho me mo jo ye ja wo fa me pacho me ni udi komo e wo Sompa 106.5 so ye onimu ene wo domi edwemu ha sei na ende akoye Yesu wuda ye di isei na se ba na bebi samo se konfu a eju omweni no mo so amu domi dwemu amu di dwa no ejadie no ko ne sen na de na wo ton ni ton jeni de na ende efi amachi a wo ba ye be sitambre ame no ka so ejadie na akosen ekoyie pa me de ekoyie ma me ankasa se de na libie wo mo tu kwan ni na wo beto de na bi wo mo de ko wo mo yo mo program so mo yo mo yi party so mo yo mo aduane o de na no mo na se ntu de na so no bo o ma ba ye do isa de na ye fu de na ba fom nto bia timi beto bi pa obia timi tobi nto bia timi to de na bi se kasa break ma konko kedi da nto san se holidays and for e bedwom na ade nti amma se ni ye talk pa that's Akosua ye betie enua ba ya na nye se enye edwane na enye o chese body phone na ebi omo hwan bedwa ama ene omudi abobo because enua ba ya to je ne ama yehu se ono ne de ekoyie papa mesrawo ye ni ye ma me ba kuntwa to na ma me pacho me mo adwo ye ja me pacho me no di nkomo o Sompa 106.5 so ye ni mu na wodo me ebro no yiso na ye ba ha na ye bisa se e de na woton ankasa me de me tunton ya man kete uba asem na wa ha nchene wa ha nyama different kete bebre na se woton nchini a na ye no aduane a nchini ehwe ne da aduane no ye ntene de nchini ya de bia wunye aduane no mu pa nchini dwade na ko ne sai oh nyankopa adom eye ara so ade wo hu ara eye se de se yo nchini na tese domi ha se nchini dwano de nda ko yam oh eye se de se ya dasi eye shi wo hu ani atiko yo green ma na wase wabo adwuma papa na ka kire wo mo ton bode no se omunko makomanto wo mo yam ena na ma Easter no nya na nko an ye die ebedu kwasi ada no wo mo so dwa beba pa wo mo a kwakwo wo fufuo tintim no ma ye nko apia de aka ho no saafo no so beba wate aruso wo ya ma ne boni ya wako do medwom ena ete ne nkan Nicholas Green Street na yenkwai na yentu fa se kwade na nkopie mu asante mantemu na woko asante mantemu a bia ya baako won so boso pa kro baako aye bantema de won so mo ntwe Easter asaro magye wo mani anopa wia ne anumre da hyiom anigye nyina tintim ho na ye kono ye kwakọ sa so Easter yi won so anumre sasebra ha anuoma ekosei Badu Badu ayama boni a obutu ho ba ma joy wo butu mu ache bantema anigye ne kwose ho Akosua mama na wase na menka se ube piem wa santiment a bantma titire sene wudi kan ne ka se kuma ase de no ane bantma na ifri be no 9 pe mu e ba na mifri ase se me bo apresan se anopa na madika ko bia na nyumbrebre mu na me yese me bo apro kakra na ka se ifri abrepo e ba besi abrepo junction ne bantma so de ebre kuma mu nsu agugu kakra de na so meka se nsu na agugu ne de and says yes and says you know and from na nto gidigidi a na se epete de na say to insurance you no isi am no ka say die se ubepie mu e wo bantma Sompa FM bantma no ye hwe free abrepo ebesi na abrepo junction Akosua mamen ka say se ufree abrepo girls school na wo ba pubs ahodo e wo kwa mu nyina pub this is the why pub 1957 golden pub movie ene abro no mapab na kase ni na siam no kase die infidi a o ma hyehyɛ wo kwan ho
efiri abrepo eba besi bantama infidie po ma hye wo kwa ho a ebre mu koya na se mpanyimfo ba tena se na afre die o makeka niema tiani nti Akosua bantama de he se wo bepie mu e wo bantama dwemu ha ehwo no ankasa dada no Akosua meka se traffic wo dada nenne nyumbre ya ye iska daka sie die meka se nenne ne kankan mu kura nti bantama nipa pinua na ebo apie so ewo ye bantama broni so ni nyina ne se ise ya ye die omo ba aba abagi o mani esan se bantama de ye kan na free anyumbre kosi na de kye so ye gina musa e free anyumbre ya kosi akena de etua musa ne nemenda ne kosi ada ne duada de na chese bantama ebehuri ye pa ena Akosua ma menka se we nyina kino so no ba ko bibia de da kwa mu e wo bantama kwantempoyin so bibia nsi ye bibia nsa ye edwadifo ekoba eye timamufo so a omo kwa akoto omo niema omo so a omo ye behwa adefo so obia na mu a obo na ni akonma meka se so far so good ye is a bantama kwantempoyin so de and bantama to the precise and a bantama constituency de meka se bibia de na kwa mu a Bonibia NCA, Matumi Akase, Makase Mabuno, Afidie, Isay, Afeni, Afia, Sono, Makase Bibia, is Nakwemua, not just a Mabu or Babubiano and Conco Fire Bibia, and answer any Basama Sabia, our Bantama constituency Muha. Inti Akosua, so beside dia, the Uba Santimantum, where Bantama Padia, Makase, Bibia, the Nakwemuna, about Bosso. Ashiso agina so pa isa so hwe vidie pa e wo kwan ho de a Akosua meka se bantama fi ise o mbedi pa na wo hwe mayo so no a migina ha kura o mu twetwetwam wo mani so a Akosua nyagro o ma mi o ma si o mo pa sa fi ise de o mo benyam no fi ko de amai na za numero so ma no ye adwuma yeah, Jima Kasa Akosua, and manu kwa, Meka se mema so ka ho. The who so baby ba na se be ma bi ejina ne say so ne neko. Who se oba kwa no kwa so gina wa na se be ma bi so no ono so abon tamen. Inti enne bantama de Meka se minya hunu se oba ba ko pe no kwa nam. Ebi a mema ma group, ebi a miensa enan. Bema ba kuno gina omumu na so odo mo eye level se ne wa wunim enne memafo abai no na se obia ne nam o mo ye se ne wo so mo ye pepepepepe na me no ka se nso de ye se yenti kutame ne yenti jame boni bia nsiye so far so good de me ka se bibia ekoso kama e o bantama constituency ni moni adwuma waye I was your way, I'm on a bonny or two and cry if you bant to my baton process or bow bedu, and yet in Canada, dear, dear chatwo. Young Quabble some tree, now once young Conquoshe. Now I walk right the end the Ashanti first. A one not just a no woman as a self swore a Chinese tiny millionaire, a bomuntina yasan ketwakra, a one more shy sunny lekino, a year fast to say Yana this year more Hanua, now Quacoy and Gisem. Ebenezer also answer any amount bonny butuo. Evan Madre. Official Ponso. I feel good inside. Officer Sanya, that's what you assume is that. Amen. Eben boy and come if it's no pa near we are no one or two yankra, if it was some chin, and remember what to say. That's it. And sure that a poor, you know, Matisiano, Sarge Media, Ecoso, was some piano. Apart from Canenso, so lean a guru, a yarn, the Sassan said, what's any pa? Tree about the people has in a any customer offices to acquire after first about for people who are sentimentality. Didn't I say I sent the first Aquacosia Easter at a saying and good for you didn't war at sentimentality. Now penny bashake any puppet to Mankuma, Obepium, was some has here. We are about the woman said Media, a sentimental soft for editing. So was some Chihasi and like a Sanyas and Kupua. Nemino, who said to my dear, who deal with a Bronuma Sena. Regional Minister, when we offer Frankie
amakohini enya akonya kese wɔkyekyere books ɛma nkɔda wɔ kuo sa probo asa yɛkɛ sɛ enya asɛm kotwa enye book ne nkwa nso so ɛndɛ wɔkyekyere mpaboa na afro so no school bags a ɛka ho ɛna wɔkyekyere ɛdema nkɔda wɔ mu ase ɛno akyi no nso so no wɔsan akɔna wɔde nsɛm pii na ɛtu da wɔ dwumadie na ase na dwumadie ase no wɔkasa kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ ɛnɛ tourism a akɔyɛ sɛ yɛde ne nyinaa ɛkɔ eastern region ɛne na wɔde kyerɛ sɛ asante mantam ase paa so so yɛwɔ de ma bebree wɔ ha ɛbɛboa ma tourism ɛtumi akɔ kan na afei so ɛtumi gyina brane ɛtu obi bi wɔ hɔ asante mantam ase no ɛnhwɛ sɛ baabi abɛ ɔwɔ no tourism attraction bi wɔ hɔ a wɔhwɛ sɛ baabi wɔbɛti apagya ama asante mantam wɔbɛtumi generate income ɛma ɔbanfo bi no wɔ mu asante mantam na abɛboa ma mansini ɛtumi gyina yie paa sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛti sɛ sɛ ameno ka sɛ deɛ dwumadie no nyinaa ɛtumi aba awieɛ ɛnna a wɔgyame ama ɔkyena ɛkɔ no nyinaa no so yɛadeɛ sɛ yɛbɛtoa so na afɔ yɛde dwumadie no ahyehyɛ nhyɛ so ɛti dwumadie no nyinaa ababa bɛgyina bosomtwe a kyɛ sɛ wɔmanfo bi mu mu abɔ no ne kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛna sika a kyɛ sɛ ɔmanfo bi no mu ɔwɔ hɔ no wɔ mu fa ɛne cars a ɛde pie mu ase na afei so Africa ababɛte wɔ kurom ase no ɛna afei so security system a ɛno nso so bɛpie mu ano ne kyɛ sɛ akɔakɔyɛ anikasɛm ɛde ama wɔ adehyɛ a ɛwɔ ha se ɛti dwumadie no ɛnɛ deɛ no deɛ aba awieɛ nyame yɛ de wɔkyena ɛkɔ no wɔ mu de kimpalotafo ne wɔ mu makeka ho no ɛbɛba bɛpie mu wɔ ha se na dwumadie no asa atoa so bo abusua wei ayama ne boni a wɔto yɛ nkrafre bosomtwe ane yɛte ne nka na beneza awusu ansa na sɔre nso sɛ what bite kasia bono na akwakoya for fidante ya de mamu jaso na ya so akọ ya toothpaste and the brush one more and also ya sene eno ya Leicester Company Limited and akwakofa dia ba ya aposen papa eboa ma sene gina so ebeyi mfi kekawa bia de afri wo sene mama wo sere ya wo nsa ni monyama ba wo sinim enkawa bia no mo a ebedi akire ewo eye ya toothpaste one more brush and paste one more dia be hu na ya sene nso so Electroland Ghana Limited woman na de home appliances ahodo aba womo de na ye papa na we womo hyase nkyɛyo na nsoso womo kyɛnse de womo hyase be finhye aduonu ane akire nie wose na wokɔbu no East Atachiman womo bia bi wonti wo se ye ade hye wo Atachiman nyina ambetumi akɔhɔ na wakɔkɔtɔ home appliances ade afi Electroland Ghana Limited womo ankyɛn abusua bibia ne a womo se ya afroma homa yi 0245 949495 0245 949495 Nana Kwadwo Jesse Company Limited nie ekoba sempremo no se bema ba adanse ho ne ba na wapa won sanka say na doa cementi iron rods anasa roofing sheet na ne nyina no Nana Kwadwo Jesse Company Limited se woton bi wate wokɔ akra na se kuma se ne branches ahodo won sa ebetumi akabi Haxa mixture and the capsules enie ayo satan fodru eduro tatahwe baba boa wo osa ebeto ose de afri ho no ay Haxa mixture and the capsules abusua hwe se obekɔ ay akra madina kuma setema kaso won sabaka bi 0240 238310 0240 238310 21st clinic na was the sciatica expert wo no mo hyase na foforo hwente obi a wo sua bia na wakyea ne pa abusua se kwai na wo yade ne yentu ase emfama ay sciatica nko ade a 21st wo beto ase de fi wa ensa ma biem akra tamaka so akuma se sunwane tachima na nkransa takwa na free takrade brekum go so nyina ne oboase omo ho 0540 311311 0540 311311 abusua nyina so ne yahome so tew ye ba kase bo no eto so Abusia yasaso amamakwa babio eye hot bites kase no na yeguso ayede eso mo hya ne so se anwumre yi ensemo a wo beti bi ene sei afutuo akọ ede ama emabunu ese wanum hwom hu yie afei awofo so anya wo mo de ewo bibi ho sada na asamini maya wono so awabosomtwen abato mpeswa so abo empeninfo abaso se wanom atumi adi dwuma bi ade asom won na yebebo aprimu ewo atakromu a wahimpopro wote adwa so ekasa ede nsem bi ede ma empeninfo se wo mo hwei na wo meboa won ukosonso na adehia no ekire mu se
ensuo ho kwatwe papa enam so emansem bi ese kire abusua ensem no edoso ena nwumre hot bite kase so no ya boni bedem empanisa besepa eni kwana hahai yetase ne benimdefo ena afi benyansafo nti ya na de oho abo eye Sompa 106.5 FM na wanya ensempa ate hyane so se ensemi etwa frede se atabodam ewo adamfo pa radio a eno no ewo Paris France Abrochimemo afei Ayiko FM Kumasi Sompa FM 93.1 Kumasi Sompa 101.1 FM Takwa Sompa 103.3 FM Takrade Sompa 101.1 Techiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Sonkuranza and afe Sompa 101.1 so Ebusudoma afe udi koda no sonso yeshalai ewo Sompa 106.5 FM ubetumi etie yen Facebook no sonso eye Sompa 106.5 FM yeshira oshia honom na like page no emayen shanso ema foforo na enya bi enhwe ntatia wetwe so anasa boacho a ete apabiso a ye nipa na atam nesi sunti 21st clinic asoya sene afei Lasta Company Limited so eka ho ebi na wonom a womode El Satanfo ebaye wanom so eka ho a Nana KJC Company Limited enso asoya sene Electroland Ghana enso eka ho Abena Badu Adepa Kwofi me na Majebreni Adagea me somo shonko kwan so na ye monitew enfama yentu fa so akwadie brehyiam a ne nsem mogabom na yemfa ensem no mu enhyemu ensomo a ye frasia na ye frasie ewo kwawu ye nyina ye nim se Easter de enoa ene kwawu enti no se adehia wanam ewo omaikonkro Ghana mu wanam wa mu free echichi ene bencheye ebepie mu awo Ghana so mbedi Easter de Yesu amane hunu da yi a ene eye Good Friday yi a ene yi ana Yesu Kristo okwasan eye asenua yisu ama yetimi ahwe nanim pa no wato ne tiri wiem akase eja wonsam ana mede mekra mehye no na adehie ni nyina akopie mu ewo kwawo pepo ne so na opie mu ewo kwawu a adehie no echiremu se sedie paragliding no ekwaso na sedie efeninti opani kese awo no ejina mu ema adehye awonom ewo mpotem wo se kwawo Easter yi ene sedie ekoyie no wanom de wamanu disem tudwa ewa bra His Excellency John Dramani Mahama kopie hobia Deputy National Minister no eneja urban tourism art and culture creative art waka ho ebi eye owura Yusuf Isaka na wode ensam tunsam chirofo anim chirechire mu sade paragliding na site ho etie ewo kwawu abeti etibie kwawu etibie sade eho no etie no wo chirechire ensemo ene ensam chirofo edi enkomo sade ne ensam no ekoye no yentie bi tourism sector include accommodation, catering, transportation, entertainment, and creating to both accommodation and domestic and international tourists. Investing in these facilities alongside infrastructure development, such as access to roads, will undoubtedly attract further investment in ecologies, businesses, centers, and more. Aligning with our vision of resetting Ghana and enhancing the Black Star experience, I urge the Kowu South Municipal Assembly and all other MMDCs across the country to prioritize aggressive tourism promotion in its developmental agenda, fostering a public-private partnership with active stakeholder involvement. By doing so, tourism can contribute significantly to poverty alleviation by creating livelihood opportunities, particularly for unemployed youth and women. Let's celebrate the beauty of Ghana, the thrill of paragliding, and the spirit of adventure. Wherever you are, whether you are from Kowu or anywhere across the world, please capture the rich heritage and culture experiences. And don't forget to share it on social media wherever you can find yourself. It is now my singular honor, on behalf of my boss, the Honorable Minister for Tourism, Culture and Creative Arts, Honorable Abla Jifa Gomashi, to declare the 2025 Paragliding Festival officially open.
Ne krokro mu no sadia ora Yusuf edena no disem cheche mu ekwanya wanu befa so etimiya investment yahodo ewo kwaw asase so ewo bronya yi ho no wo kire mu wie ye enaja sadia wanu mutiminya experience ewo paragliding mu no so wo kire ni semu esei kire Ghana de share. Paragliding is an exhilarating sport that offers breathtaking views of our stunning landscape. It is worth noting that paragliding has become a national event of tremendous popularity in Ghana and abroad. I am thrilled to see visitors from around the world gathered here to experience the thrill of flying. It is a reminder of the incredible potentials we have as a destination focused on promoting domestic and international tourism. My regional minister, let me take this opportunity to extend a special akwaba to all domestic and international tourists, particularly those who are visiting this scenic Kohu Ridge and participating in the paragliding festival for the first time. I encourage you all to bring your families and friends to subsequent festivals. The festival not only showcases the natural beauty and diversity of our country, but also highlights the uniqueness of our natural resources, our mountains and forests that are not just tourist destinations, but treasures that reflect the very existence of our country. Eye onyenyamfo Yusuf Isaka Jaja wono na opiemo ewo tourism, culture and creative art industry ni mu a wono one opani kwanchefo no abedi chana the deputy minister ena one sem trofo twetwe nkomo efa akwawu said the investment betumi akoso afei paragliding a wonom kofo ye na ade yi enam wiemu ha sami akoba no wono so ene edi mu nkomo yi na yada so agina mu ewo easter mu ene easter nkomo ne de ebusua yede somo pa esanse yesu de oyede ya na dwikia ne ken obenya wu ne kwasi ada no obesode na opani kesi a wono kane no upiemu ewo doma central na wono one mesini aban krache ononyafo drisa watara wode afutuo akọ ede ama ekristofo ese easter yenhwe ye hu yie pa esanse Yesu Kristo obewu ede age ye nyina da ene obi beka se no matter who you are Yesu Kristo upewu mpewu ede age onkwa enti de aka egina wo so na afei watoto sere awofo na afei yahwefo se yebetumi ahwe emabunu eyie wanu a wase yensa so won so ayetimi poa wo mo no yempoa wo mo na yenhwe se ye ne wanu betimi edi nkomo yie kita hodie se de ebeya ebeboa ama mabunu no so atimi atwe won ho afiri niema bone ho afei so se de ebeboa ama eye awaligya ye betumi ababroni beka se broken homes no eno so yenhwe ne yie na ankofa etimatobi amabusuani mo bibia afishapa asampa ewum Yesu ni wuo ne sori mu bia na yehwani mu se yebetumi ede ayadwuma na ye ka ne se no ne ye ka indiscipline no se hono so se wanhwe ne yi a anhwa ne wanhu se de esitie se ya build this society we yi na ye jai se kafra asemasi na wo ne ba nti ono kwa ankotete ne ba we emfa me ho ne me de ne we menhwe we a emwa ne ya me ka sai mrante ne mabaawa kafra be ye drugs be free bibi red free bibi tramol afei cocaine asra ayem rantie benum no edoso na mum society for so be ka kire wo se nipa no ye woro no nya ese na nka otie na mum society na owom no ero na ma nipa na ba be sa so me ka say nobody was born a criminal but society has made him or her so entino a problem kakra kafra akra onyini ya ne mame nkwa ne tete no akra onyini ya ne papa nkwa ne tete no akra onyini wo ne nana ensam no a ne benya na sede awofo no mienu no betete be ai aprofofa ne broken home ankra na by deviance no binum e was a challenge no nti me no wasede se o se hu sa ankra no mobo enu achi no ora watara ekoso de afutuo ema emabunu se wonom behwe wonom hu yie se de eniema bone a etekra so etisunsun so no wonom betwe wo mo ho afiri ho no so sei no kire mo fae sika nka bede be hwe nkra no amaba ko school ne so ababa yedre nti akra na osa wantumanya akwanya anko school no okre ne se na ne da so no edu ba bia na eya limited kakra uja no a obe de ma bebra eni se oye na fe hia ya ankasa so ye ka ho asemi nti de be ka kosi ane se ye ofase no ye ma ye nananom a mo ye so desperate a mo fi se kafra munya nda so bia nti no mo be fa sa drugs no e mo amokwan bia so wontwe mo firi ho na nipa de kafra se ye wu ya yenim de ye benya mo ma ye nhwe
say binifie ntino menum bibi na me de ahai me ho society we ehia mo maamenum ehia mo papanum ehia mo ntisre ne yesre wo officer wanom tramo a ode no entimi nko yie no it's not true yanum bi so de pese ye bia yetumi ye wo officer wanom wi a de pese wo ye bia no enko yie no it's never true twon firi ho ne krokramu no ana owura yi kwaso de afutuo ema mabunu se wanom ahwe wom hu ye ebi nso watoto sra adesuafo empanifo na afa wofo se ye bema discipline no etimi aye adwuma ewo mofra so enkakra se de twere no eka ye no ese yenspe aba no ne yensa ya bofra no yenhwe ne yentia wom woni ma bia wom ye ho Dawson nkra bedebani esampanfo obi frɛ radio so a atemdidi a ode be din panfo no ana enyefe akra onfa respect emma panfo ebasa nyade a eboa ye ka sɛ ye di akira ye be chibe nyina ko police station ye de be nyina be kwa kogu prisons but dey emfaso die na be baso aba ama ye mani we dey discipline Dawson school e say ye hwɛ na etimi training nkra ne ye every class 1 ameka lower primary upper primary JHS ne SSS e say ye hwɛ na ye inculcate discipline ewo nkranum said ebe ya ye betimi produce nkra da achim bia yeni ho a be betimi aso mane wem na be de akwakosi fapem bia yin na epese ye de ekosi ya wakasa ye onanyamfo Drisa Watara wono na kane no na oye mesini abankrache a na wote akonwa so ewo Doma Central no ade afutuo yi akwama mabuno afei awofo anya wonde ne nyina ne se bro Easter yi a ye die yi awofo no ebetia mofra no ewo ne maboni bi a woye ho se de ebe ya nubonesam na afei wapie wa ma etuturasam no wono beti wom ho afiri ho afei so mofra ne ya de a yentia won se de ebe ya entra so ma ebe wiase no emfa woye no bi emebo abusuanum abusuan Sompa 106.5 FM na wasugu so awitewe a good Friday hot bite kase na yede sum yetwagu e Facebook no so Sompa 106.5 na yetu fa akwakopiemu e wasante e mantamu se de edi kan ebo wa mane ne se wosoani a wono no hwe mantam no ano doctor Frank Amoakohene na ne osi na ni suade hunu baako Ashanti First nti se de ne ukopiemu e wabosomtwe abato mpeso aso a ho ye de yie pa no ho na omokopa Ashanti First yi ho entema na dwumadie na se no na opani kase a wono ya assembly member wosom adehia wonom ewa ya bwadi abato mpeso aso wono so ede nsam tu dwakire mu se the minister yi aye fedodo aso ani kane no senka edu Easter sei na aya na adehia wonom ewa bosomtwe abato mpeso aso nyina da no enka leki eno wo mu kwedi no enso esan Ashanti First nti wonom atimi adi atafrase Entino abusia sedi abosomche abatom pesu yaso wa sentimentemu ehwaya de no ne nyina efa Ashanti First year empanimfo ekopa hontuma se dwa ema obia ehu dwumadie no sedi ebekwa afibia nti tese ni dia sentimentemu wa manya fasha eno no ebeya Ashanti First afibia wanum bedi na se dwumadie ase yi na honorable salvation receive a wono oye assembly member ewo ya bwadi abato empesua so wakasa yesanse na wo muji wo manie na anigye no aye too much nti na wote se na anwom no edi ahim esa no na wo nsamfoforo mu no yenyina yenim se de boko ensensam etie nti na nse ya enaja yenya ne ntiye se busumi ya ye wo mu ya kra ne da na etoso nkron na awrehosam foforo sanso si akira na ne we ye free Easter na mu nti no na ye mwura mu se de ekoye ne se aposifo na afei adehia wonom ewo bokwa sase so wonom echire mu se
wamu ewomu se kusasifuo yi entinsem bia sinsi nam so ema etututu kasa ya aposifuo mienu de kanana na wamu ti nananom ensiedo enam so ma mienu so eprepra ya no mienu epra ya na wamu gya ya hwemu odin no immigration officer koka ho na nam so mampanifo ani ntri na ye nimsem dada na empanifo afre ensemtwerefo nhyiemu a Mampurugu wahene kase a wono ate akonya kase so aya na aboha Abdallah Mahami Shiriga wone ensamtwerefo ekasa ye no wo kire mu se wo srada toto sre we wo so okura ne nsam akura ne akyekede wo sre se asomdue mapa betimi afa tampa efra afa de hia wonom ewo boko asase so entimo nom asomdue abuamu antimo mpa na ye no ane se na me se de empanifo kase afa ne afa enka nkyeresa bontensofo mefa nkodi nti wahimpopro yi etoto sre se wanu betumi abamu yie se de be ya asomdue mapa ebe fa ntampa efra afenso mampurugu hene edensam tudwabio sei wanu momu de yesi wote akonya kase esu yi wobehwe so obibia do betumi aboa ama bokon sensam etimi atodino ogena wa wetu must act boldly to bring errant youth responsible for infractions and lawlessness to account, ensuring that such offences are not repeated. May divine wisdom continue to guide His Excellency in his leadership of this republic, and the Otufo in his noble endeavor to foster unity and peace within our cherished nation. A role that underscores the revered wisdom and steadfast integrity of the chieftaincy institution. Implement the operation of single lorry station to curtail targeting by armed bandits and criminal elements. Establish strategic checkpoints. Deploy joint police and military checkpoints at intervals of every 5 miles along the Bolgatanga-Boku-Polimakum route. Establish police posts, especially in Binduri, to address tribal profiling and protect innocent citizens from unwarranted harm. Ohinkasie awano oya overlord awo asase no ye Mampurugu na Bohaga Abdullah Mahani Shariga wono ena wone semtwerefo etwetwe nkomo ya wo kire mu se de akoso no nyese yi obi ade o enye obi ade wonom da wonom na empono aposifo mienu ya wo muti na nanom nsiadi ekwowi a kire na ya pinso ya immigration officer ba konso eti na nanom siedo ema ofoforo nso ka ho asese no ensam no ekwaso no wonom eda wo mu nanti wo mo srada sede kusasefo eye won potem ho no wonom nyina eye nipa ba ko anti wo mo hwe na bibia enkoyi mpanifo nso etumi ba mu ababoa a wone semtwerefo di nkomo yi Sompa 106.5 yade bi asomo ewo hot bite kasie yi esui na wasa ahensem yi mu ene menteme ho ase kokko asode ama adwene no enya adwuma ya yemfiri mu ewo bokoi na yentinse kensen ewo tria bodom na abusua amane no so efiri tria bodom eba enese menteme ho ase bi esi ama adehibusua mienu ahemfo mienu wonom so se hey wo mapa wo motam agum wo de asi ani na amane no eba kire mu se anopai dia na pani kwahwe ewotua bodom asase so we se mempene we se henene ha we se me na medie we se me na mede ma we se me na me frɛ no afi se dia na ade ne ye no ayetwema mentwe eno so empani se emakora epai nso ayentimi fa anya hwebio entini yamani boni osofo maame otutu atuo wono ene opani aja wakopiem ewo entem ho sede oba atin entino de ogina ho a ene atentine ni nti yebekwa ne nchen na yene no akotwetwe nkomo na okopiem ewo tua bodom no ahemfu banui a wonom ta ya payi eye dian ene kwatre gaye sede aya na ebimu ekasa ukoto se asono mienu ku asensan ene brei afi ukoto so obi na obi atie agina no omde mu omhu krim bisa wonom se ena no asem no eye dan entini yankwai osofo ame abahoma no so otutu atuo afihia pa me do say bro ba si ma Adepa ya da se papa na sede Easter yi ekoyi a yenyina yenim sanke yaji anie twa bodom de na si hoboye mu ai yo mama na wa say Adepa na we kura happy Easter ni say Yesu na sabre ye kana chifre wu asem nti no papa me pa so no papa de kura ni na kintu nti
Abaniya na aba ma Christopher ni na nti no bia jo na fe ma di mo baba de mu na mo babu no aponye da ye friend no eye ti bodom aha se mo te ye ti bodom the capital town ni gele ho na sa dre no ko tam ti wa fu ama ne hu ni ko no enya tam tekwa me ka sai fra ma ko ba bi ye ya se be ya ni ko nyama na NSO maybe ya won wo ko mo na ntina si bi aba wo ntam aya hi ho ya eno no anya fen ti ko ho no ma o be ti mo ho di na isuku ni anya na bi ya ko so ho anya adepa no enti aya chi obodo ni ye kura bi a wo bu no ko ye na ni ko pon ni gele na se wo pa ti mo na ti ha man ati ha ayete tuma ati ko na ehon na manu dotu yi ahunsan hu ko ashubi apede ne mu ho a no ko konta enye adepa wo ho ene se wonu mo chamie ne se wo fa kwani mo cha ye wa afa enti ye ko tia hene ene wo abroman hene ko tia hene ye na na agei kokko tachi free baye ma yo to sku ye ne ana abroman hini ye na obi oni oberima ya won so to sku mienu na me kata ya akofia ba ene bi ka kire me se na kwa adrum se na talent man finti ni ka le bi sompa enyo bi a wodun aye na eno na emebu na wo ku se ni we ene no go to wasiwa abamu a ama se wa tutu no e ko so ho no na emabulu wo mo da na mo ko bre paatu a wo mo si wo mo de mo to ne ho asem no wa bra me ni bi ya go so na de sra wo de to mani mu ne tse yan sin ko mi to da sra dama abai a o fia be wa so ke se wo sra sen ka wo si wo mo hi sen e wo tio bodo ne ka wo si esi ma wo mo ta de be ya e be bua na asundie ma pa atire de himu e wo ayo tio bodo empatemu na ni na ene se kon to kwasam no ya ti wo ma tri bi the kwasam amas ye puntu ko abo mo se se bi ati abo wan kani ya no so ya we kwasam wo awo ti obodom ho na enura nyo obo ade be ka problem fo nya ko ti tenchi mu a anya da dia no ofo abo ne to wo ti a na enye asen ko ho sen sem ba wi ko ko ti ya maputu bi ni wo mo no cha Sompa FM iko wo ma ye de wo mo de ko wo mo ansa na ka sa arafo mo ene bi ko so e wo e ye ti bodom sa bre ya enye afofo so ye ta anopa bi wabta na me be ya bo me he akwa asori e no na me di mani ko chima kan e wo chi bodom ko mo no no kwatam se na da me samampom krista enura anyere akwa afofo tutu e ko so no we tumo ne we tumo ni ni da poma yi bi ba ku bi ya wo mo na no de ko tumu yi ana afa ana wo mo turu wo no ho ye nya sem ki ko ko mo na manu ba so yi ya se si ya no na so ni e bi kan ka se ni adani enye ba community su kan se wo bi ya dan ko ko ka tuan wa we no ho na na bi e ti bi an ka ko no ye nyina ye tie sompa na bi mani ka ye tie ni aya kuafo se wo be ti wo tie bodo ma no ka se ya afia papa ya ko biribra enti tie bodo from na tie bia obi ya san tie ni adi enti ya da ko mo ye se pa enti aya na wo te hu aya kuafo ko ma bom enti na wo mo tu patatio ya wo bia ti da ko mo akoti bia ba ka brain na aya afia so biribra enti ka wo be bia mu tie bodo bia na enka ho aye menya dan so enam nso wa chu dia ekoso wo ntino obia na mtenti ya nti ko ko na fo mu a wo te se na akọ se de be ya etuo bi nkoko no na se wo mfi na butia enka na de ekoso na na ko ne se ko no ko so wa fa fa ye no ya dia bi
keka dakradan adekradan me to so afodo na mo so ma ka kokochina ka no de na adekradan bi ni ho na nya no aba be bie e wo ho e tan se wo suro wo bo me bie na tena bi ko akwa family nya e dia dra no na wo ho no na admittedly me di ma so to ko elu na tintia no Sompa FM. Ma conconcietta. Tu ne puoi benzia come da. Non din. Na di ma ni remu. Ye piace, meta kuke adi. Mo osafo mami otutu atuo yada se papa ene wa ma ne bo a wodi free triabodom aba besom yen. Abusua yakodi nkomo yi e wotu yabodon said ye nyina nim se ho no mo de bo adwum yi said o kan ye fitu abodom ye capital town na ginegine ho na menteme ho ase asode ama ahemfo banu wanom ade ase ani menteme ho ase osofo mame otutu atuo ade adum yen na wo arehosam foforo mu no we ayarehosam pa PURC wanom eboche a ye bo ni dini enche kra mekre Public Utilities Regulatory Commission. Openia yeboni di His Excellency John Dramani Mahama. Eboni dini esu onkonkoye che. Ewo sa 8-member committee yi eswo. Ne owura na se Professor Thomas Mba Akabaza. Sabre amino kasei. Owura yi etwa nani ahweban. Eye arahosem papa. Openi yeboni dini esu onkwache sa 8-member body. Ewo afiye mu March bosome ne da na etoso aduono enwotwe that is 28th March 2025 ene yebo ni dini na ewo mu se yebo ni dini eso ankoye boche no ebra na wo mu yi wo mu akere ama wonom esai no wantumi anko bidie enso na nanam sini ewo ho a okogine mu ema owura akabaza na wonom ekire mu se enrada na ne hododo no kakra wa mode ne kopie mu University of Ghana Medical Center eho na okoti nananom ensiedo na sesei de na busuafo ene nsamtwerefo atwetwe nkoma a wo ma kire mu se Professor Akabza wati nananom ensiedo na uhwemu a eba no enwumasua mu a wakwa akiri yie pa enti eno ye professor yi na wonom akire mu se opiemo ewo abra na oye professor na ja kwaje ntete ewo Department of Earth Science at University of Ghana na scholarship a jeje ye afi abasobo a wonom ebo no ewo ne modern bonti otumi enya de broni beka citation yi makoma 2289 afi so wo obi a nanije nwoma hunti wotwere buku na buku bako a wotwere ye bomb and dislocation na enumu and wotwere mu se environmental and social impact on mining in the Wasa West District of Ghana. And afei wasanso twere buku bako a eno ne ye the glittering facade na no so ose environmental and health impact on mining in the Obuasi area. Sa buku yi mienu nyina na ekasa afa efoma gudi a wonom etuo ene enyemapa wonom ebenya ene sunsuanso bone a yebenya ewo asase so na Professor Akabza wayo obi aja uhwemu a 2011 ekosi 2017 no na wono na woye chief director ewo Ministry of Energy na empanifo echiremu se ebreja wonom se na dwuma ekoso no na wonya best performing chief director 2013 and after 2014 na owura yi obi a upiemu a Rose a opire ye bie board chairman no our West African Gas Pipeline Company Limited no okobo chei na nadwuma eso ani ye pa enti sese ni de Ghana yante asem de opani ebo ni din che bebo some ba akokora enhye da nusa ene ebo ni din ese PURC no
wono onkoche ena nra dai wati nananom ensiadui eya reho sempa ebusua yenyina reho semiso na hot bite kasia yede sumu free Sompa 106.5 no yemuni kom say epon ensemu a wuti ye ebi enese tuabodom ahensam asode amakoko anya adwumenti ahemfu benu wonom ediesi ani sada enso na adehye a wonom ekiremu se wɔn kɔdi Easter no mpanimfo akasa sɛ deɛ wɔn experience wɔ paragliding no ɛho ɛkyerɛ yɛde epie mu kyerɛ mu ase nso Ashanti Fest nso yɛde mu nsɛm ɛso mu a na ɔpani a wɔn yɛ assembly member wɔ yɛ abɔdi ɛkyerɛ mu sɛ ɔpani kɛseɛ a wɔnam ne suade hu no Dr. Frank Amoakohene so ɛde baayɛ no wayɛ ne yie paa nsɛm pii kan yɛ mu ne yɛde ɛsom wɔ 21st clinic ɛsɔ yɛsene ɔsɛ the sciatica expert the sciatica preceptor the sciatica originator and afi the sciatica researcher wonom ene de ba ya omochire mu sentine so ato ase no eya ya mepatwa ya na de akomantam no doso ya to apetin bebia na ankran ha se no Tantra Hill Roundabout to be hu free 0240 311 0240 311 Nana KJC Company Limited or Sekoba Sempremo enono adensi hu ne ma papa o pesamente iron rod open nails mechre na doa nsatia ba ko ekopisi infinity ubenya bi afei hu pe roofing sheet papa Nana KJC Company Limited akra kumase ubenya bebia yede ahitsa ho Paxa mixture ene ne capsules also tamfo orbu no aya na hyehyɛ saa udidi amane wani di amane wankasa hwaya na obofo no by heart utime fi mpofri mu afi wo sotia netie na akope also tamfo bi ato baby a yeto adrobia ubenya bi 0240 238 310 0240 238-310 na Haxam penny phone so ajo so na enina mahoaden ne ma papa ye yusu no ye fiefie mo ye nwuma mu afa ye nhwade ahodo ni nyina no eye Electroland Ghana Limited wo mo se yan kan tro sem krabata no mantam dunsia ni nyina da no ye wo babia na ebono epo ye mantam no no Techiman for Wamuso Mate Assemble, Esanse Techiman Hono, Wamo ene Roman Asafono, and say Wamo a company limited yaja, Wamusi a fra Wamo backsword if we one woman di a anymore, backsword and not a dear anymore. And to know where to me any Wamo Casa open fridge, open fridge, air condition, open washing machine, kettle, rice cooker, microwave, blenders, a hot door. A fee, a dear be usual Namahuadeno, a Electroland Ghana Limited. 0245 949 495 0245 949 495 enti Techiman for no opposite Roman Church or Backsword na mwakoho akwa jibe na afin so yamfa seda no Ketchre no Emma Laster Company Limited woman na de Yas toothpaste any Yas toothbrush aba was it choosing a aposen any de editri esen enti no kwadwa so a na wape bi chosia no pa wi anwumre na onso sen aye fo pesa no akopa bi Yas tooth brush any Yas toothpaste kasie yi efa for pa radio no ewo Paris France Ayiko FM Kumase Sompa 93.1 Kumase Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 Takra de Sompa 106.1 Teshiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Koranza and afa Sompa 101.3 ewo doma udi koda no so baby a aya FM stations akentra 111 eho na yenso ye share Sompa 106.5 u Facebook no so Sompa o share yen afa yakwie ni nyina sei no yakwitire ni nyina potokasa brofo e de agu ye website no no www.sompaonline.com kohoi ne kokenkan bi me a meje bre ni adaje esom wo Abena Badu Adepa Kwofi me ma wa fishiapa